Ebusafo Mama Kwaba eba ADUMASA TV so medo abepiem ewo Ejura Berima Osahwede asase eso ewa Asante Mantemo onene maame nana akuati wotoso mienu ene eye Sekyerene bayire afahye Sekyerene Yam Festival ene edo abepiem ewo hanom na tete no brand nanom efri Asante ayase na womo eba no kwan mu no mu hu se emu abi ye omaye sempreku egu faako bi ya womo ani ewo bia nam so nanom epem ekwohwe adekọ ewo koye no na eye bayire eno na nam so ama enei wokọ a okodwa so ana babia a so pe dente afase puna sewa ene de keka ho no na se epa efiri Ejura enu ntie enei akoye nsa na ho no ma nanom October na bosumi du afi bia mu no wo mo hwe ehyefa no ema ne ye krabehwe enei esoso de no ekoso odene ho ochentrama asunya man he ne nei we tutani ema dwumadie no enti ADUMASA TV abepiem hanom ya yede aha dwumadie ni nyina esan esommo ewo hanom medin ede atesem hene kwaku yantinsim for many nana kwame ageni boatin dodo na asana mane se kokoto enso solution komo nana e wa kwa baba Ejura afahye maji so nya baba dikese Ejura bayire afahye osi esei bedase o se bibia na no be bia wa ase e wona bose ba bia free ba to ready tie ne Ejura ne Berima Osahwede woni ne dom Asia Pramai so a eye Ejura Sekyerene afahye na Sekyerene no ene ne mo fra bayire no na ehu abakosem aid na nanam esi nkonyo Pramai so edisa afahye no wodi afahye from 16th century over 300-400 years or that's this afahye na abakosem atekyerene ne se obi anim se eba kro ne nkyekere ya nanam abomofo ana chichiri kro na nanam chichiri Ejura kro yi omufi bia bi na ba ha o omo edi etuko tram bedru adanse for me na to asukwa krofon so no ba present day mampo omfiri mampo no ba ha nom Ejura yi na die ntikro omfiri ha Ejura ene se ebra nan be hu sa asase we no na akoya mepo motan enia bebere ne nia no ase no na ewura bi wo ha mo fa no busumuru Ejura wura no etita fam sa o fa no busumuru Ejura edi sa busumuru Ejura no ha bebere enema na me se wa ha de a o mu di wura ne din ba to kro no so wo Asante kro do mo chichire no a enya bi pobidin na nye ditabidi a na ensobidi so ho ana bakosem bi esi ye ense na okasa to memo no de to so sa busumuru Ejura yi na mo gidi ese empade bomu otwadi ampo bo ade no aha na obati nioma ho fi se busumuru Ejura ye wura bi a e wotumi a odi dwira ade ho obese bibi ho tie a busumuru Ejura no ye fa no water leave Oma mo betumi akontinti afidie no so no magogo water living the properties tete no kra na nam tie no de san kwan no ebo ho ban free sunsum bone ho ena ode to so okay Bible no gra Psalm 51 okay o de kan abedu verse 7 no ebra David e sai nwemu ase onyankopon se onti ne ho no o ka sa ode ewura ofan Ejura ana bete ne ho didi ni ko Bible na bomafo ba kwa no friend na naboache no ka na ma chichire Ejura ho no ana ko rem a oya hayo na oya hayo no ku se abo akokote ekuo no wodo anu didi fom otutu fom akokote omu ni wura mpreko o ma hu didi tutu fom pa ejo mu tutu na ebo ba ko nya hwete yan kwa enu matutu Sekyerene ne friend bayire no ewo ho ti am de ba fie ba ye ho amamra ni amane tete no ne friend badremba owo de bi man kraman ne nkra edishe e se fie mo ani di no ma hu die a ni pass betwe ede edi to mu ye sa amamra ni wie no a
owu se ni pedi ebe yie no se bomofo no okofo ba fie na ne ba bema eyire ene noa o sa abre nje ne ya bayire obi afie a obi atimi no bayire die no bomofo na akohu no ese na se na akotu aba ma na se ne no na fie fo ocha mo bi edi bi ti wana na wa bantini pe bi edi no mo kwa owo pe bofo ne bayire na duane no bi edi e jan fofo be ka so ma discover eti bofo bayire no ana kasa ngro fa hen bayire so ti di na kasa de e Sekyerene ti edi afasha e Sekyerene afasha ana bayire afasha o se akamemu no enkro no edoso ana obi o se kasa na tie enti fantini ebeka fua asantini beka baako ti fantini beka ode asantini beka bayire so edi ese body bebua ode fantini ka body eti aduane body kran ye ne nya hunu ye no ebra ye hunu ya na ye de ka bayire ho bona pesie no ne ese ebebua ode ana ofre no body ezo hwe abakosema ne ntia nanom tena sense enam se omunya bayire no fofo na Sekyerene no omuya mamanya manya na omudie no ayense na ho se bire bia obedua bayire na obebia afefo na no oso ya mamanya amane tena no mase busunya sase asase emponyina muam na eso ose twade emponya nkrompon kwamba se yadom na afi waya mamanya die bie kwan no bie kwan ya na dasan enso atumi adibi entibu saya Sekyerene afahye ehon bekosem bi eti Sekyerene ne na matrasien eti ne hwe no mu se adwira ne berma sa hwe di otosumienu woni hima na ekueti otosumienu ena no konwasofo wa adwira won batra prama so na adofo akuru akra edibarisia won abosase abaprama isuo abeka ho na won nyina edibarira afahye no eno hwe adua na piesie esumenya hene odne ho chikusi ntra ma otosumienu ana ye special guest of honor ne prama isuo nya sam keto akra etibu se ne nsema hodo bi enya mamre bi abakosem bi wo mu na yatase edi abai na meja won nti yebetuma sie bo aka se bayire enam adwira eso eni nya bayire na oh yes on se o man bi okwan fa so hunu ni nioma se ka se ye ka bibi ti se sacred that the ponkwa ye ona bosie bebe free bae ti bibi ona bosie bebe e dey e free bae ti ye ya santime mu de kwan ya ye fa so bayire no e ye adwira sa ase so na ho abakosem ubusa adwira hima na ekueti wo be ka kire ana yake ti ka bayire de ya ma ka show se fanti for ode omo friend ode se omunya e de omo abakosem se Nigeria for di bayire pa kwa Nigeria for fa so omunya bayire omo abakosem na ya santime mu hande ye de no eni Sekyerene no ne mo abakosem na yesu na mo ene obre ene wa ma ne bo na na kokko to ene ne chinkomo no